because so when you be a usua de a anasa you good Bible teacher so obi kasa na ne nsem ne sisi so na se muda ho a unim adwumaden awaye ansa na osempakafo bi abekasa ma asisi so ama na to asoma na se be ye wode no na kire se waye adwumaden pa aha nti obi a waye sa morning show no na osan sua de na no pa bia ode sa food for thought ne ba na ehili ni pa bebere no e kire se the man is doing great job. Drew an opanso no ni sa news kilo ni transia na otimi se. Nyankopon hiro mo bebre pa. Opani ba konso a oye me secret admirer ye frɛ no DJ Tofiakwa. Onim. Well, dey na me buy no just literal greetings bi. Na me de man no but ye nhye den din komo. Asa me flash ne ba kon. Oye me secret admirer me ka say me secret admirer me pen asem wo makomo mo on dey ma me pen asem ne say ma steady ade bi wona ho anytime bi hu say o promote nkrofo o promote nkrofo ade papa o mo ye na say what these guys in home what these guys in home say the one ye no eso o badwuma papa me tie ni program hwe e kwan fa so obisa nsem any programs are oh yeah in fact this Sompa speeder air and the success no. One of the big brain behind this success no. Oye intintimai and zonim. Anytime you out what transfer program na who's anytime you promote crofo. No bon crofo baso where are you way. And I miss my basa me bonat me bo DJ Tofiakwa basa. You know DJ baby I will be no kudos God bless you. A deep maturity. Extra ubi a wenyini. Ewo sebe adwene mu ni nyankopon mu so we akwa dey say 1 John chapter 2 over 12 to 14 eba kristosu ma ye wo nyina hodo miensa ye wo baby Christian ye wo young man Christian and your father Christian ye wo abofra kristoni embabunu kristoni na eja kristoni na obi o ye eja kristoni no ade ese no so anase adansidi anase nsenkyerene a ese eje Kristo ni nso eye the spirit of meekness ojo honhom anytime bia na yeka se obi anyini wonyankopon mu a anase oye eje Kristo ni a ohu se anytime bia ojo odaboko obetimi ayade no krompo ase wontime nye na relax na o hye nkrofo nkunan and this level no dura na kire se nyankopon abo ma watimi anyini enti DJ Tofiakwa me salutu o ye djuma kese pa o bon krofo abaso ba o mo ho abaso nyankopon hira bebre na afi asante asi the overall boss the keteche obema the man 88 obisi onjure book and I say na papa o gas onjure book a obe start say no akwa ko wie hemfa ono everything about him is a book ni bibia odi ka transia odi enya abotrehwe introduction obedi kan ye ne nsem o kan nyina afiri enwene hu ni sua hu no mo Endi one the team no osofo ena omana samoa ena o heneyere o heneyere no so osofo ma me na mrante hene ka che nsem pa cho da bi titles akese mienu de mentime mpene ma wonfa ne sa yimba kon oye osofo ma me anase oye o heneyere ena oba be ka se okay me myself mama die no me kire nkola die e wo asore nti asa me nkola no so mama no se nti etisade ya ne na kire se wo hene yiri mo ne title angasa wafa otimi se agofo ma ne tenase no mo pense mu a emu da ho adesua ne nyankopon asema de bia yesua ne ya na yenje da ni adaje editie me ka se de efa enipa brabo mu nsema e ka se sa ewiase mu nsem ne wi no nebu okura wutia na wakoma say because hwensensem mo kekeka but me start say me monitor this program no asem mpeni pa brante hene ohwe asem ne ba say de obesi anya abotro befa no ompene ma sebe onka anything profane ena ma me pe program na asem asebe ehonte dabi ompene ya wasam media bi o ha na say platform bi na radio bi na wutia masa ewia kete na sebe ade aye nana mo ka o mo ka sebe mpreduasa bon se ye bodin pain o te kura na ye masew nipa na ye ni interview na se ye bisa na semre krampo no
ubisa no try so be frasa man ntoma ubon se host ni insist why you den o peja na ba ko na ye den awie kete na masa enti mrantie Nyankopon hira bebre se o educate nipa na wo hu se sebe memofreti ne mpanifo ti ne nyina so obi ehia adesua na wugusu a anytime bia no o tenetene ne masa enti yada Nyankopon se menso ode maba enframam na menso maba be kansa abusua kese we ho sompa 93.1 enti okay say no so no opese ohumi ana se opese ohweme a mahu se YouTube ni Facebook ni so metwa atom enti wa opese ohweme bia no betimi akọ no akọ follow sisi enti yeda Nyankopon se sompa Facebook me ho sompa YouTube live enti yeda Nyankopon se ene the first time I hear refia na maka kiro se introduction enti di o makoma mu bia so mameka na me so metimi aka enti a few minutes na aka no afa ye de ba beto so na ya hwem na ne Onyankopon de ase ya no anwumre ya sase ya chirichire mu nkakra na afa every next week ekono said so every Friday bia ye beba between 10 to 11 na Nyankopon ya adoma ebre to bre so no wankasa hwese de message netia na afa ye behwe na ye behu ba bia ase ewo animu kakra enye between from Monday to Friday ehode asi but ye bia ye behwe e go so check times ni bi so because me ya ba for asetena into the for the start no ne de asase between 10 to 11 every Friday bia the man 88 sorry the man 88 sorry na Eagle Osei Akoto Papa Eagle Osei Akoto menso matena se na ma start ka Nyankopon adwene Nyankopon asem enti yeda Nyankopon se ene adom abadom so na wama ye kwan efe pa se yemfa nsempa emra mframa mu enti okay yebra maka asem kakra o makoma mafa asomfo wofia ha ne mpanifo wofia ha hu afei do Nyankopon de ase ano se yemfa mra no yebe koso na yede aba enti yebe bompa ye kakra enti mene se Isaac me baba ko obe bompa ye na afi jumadi na sase se bompa ye mai asafurade ene anwumre yeda wase ye ya wokese se aya wo pe na ye krada so tiase na aya wo pe na odi abedua sompa FM ha aseda enka odin na no David se me crash rade na me mu ade nyina ensha ne din konkron wase me crash rade na ma remfine ne yo panyina rade ye ya okese se ya ba sompa ye mpa bo ne se obeye nkonimdifo amayesa e wo Jesus Christ din mu rade mayen yase entim e wo sompa ha no sei na de ebeye bia emfa ogye emfa nkonimdie emfa abotoyemu emfa anigye emra woma ewu Jesus Christ din mu yeda wase wadumti amen yada Nyankopon ase okay enti me pacho besi program na eneme mashase a anase dwumadi na wutie no ye fa ne healing the church crusade asafo no ayaresa da wubo asafo no ayaresa ede wubo ena wasungu so oyede uti no edi se ayaresa ho asem na ye ba be kan de a ene na esese yitimi ekire ensemu kakra na nipa hu ade ayefre no ayaresa na me no mienu kasa sisi ana say yete asisi obi a onim Christianity be anim say all is not well, something wrong somewhere eniema nko yie now ade achi ade esa no utumu se Christianity no eniema ekoso e wo church ni mu no ensenkran eniema ekoso Christianity mu no eye de wote a na wakoma say wote a na wabamabu wote a na ora ho
Do you say Christianity problems are kesi bebre wom. Enti eyo how ene yare. Now sa yare no. Christianity wom sisi anase eguso a edi hene edi ntintiman na ma Christianity enya kono. Ete said ye kan na tie no. Na ma ene so obi a siso e social media no person ye program na yetie. Na person ye popular no ye star. Ade esese wo ye ne say o attack Christianity o attack asofo na o keka nsem fa asofo ni Christianity ho edie be nti na ma nipa kro no yesa onya fa sa trend no a ni program le be hit tentem edie be nti a over the today's church ni mu anase ene Christosum yi mu a niema ekoso waso da mu nyina kire se yedi agoro niema ekoso a ekoso waso dem ene asofo kukudam ni asofo akesefo abrabo mu nyina kire se we have lost focus. Yeni apa ya bota yeso. And me no me no nim say all is not well. Ade bi nkoyi wo baabi. Bibi akia wo baabi. Yare kese bi ekoso e wo asole ni mu a. Sa yale no esese yesa. Enti Christianity ehia ayaresa. Enti obi bibisa say asafo no yaresa da wubo. Na obi bisa say asafo no ayaresa da wubo. Some Methodist sorry, and I say asafo. Pentecost sorry, Assemblies of God sorry, Sabbath and I say SD sorry. Inti sorry bang, and I say asafo bang, and also for say a yarinti or baba be say. Minim so baby sa ho sa asem no. Bet say ye ka say church no a. The church no a. Enye edin and I say Branda that denomination be so. The church no one body. Yesu Kristo ni pedua. Ana ye friend say asafo. Ti Yesu Kristo ni pedua no. Senia ose akwa ni pedua. Eye ba ko nanso ekura akwa bebere no. Sa pepepe na Yesu Kristo asafo no nso etie. Asole ni Yesu Kristo. Nanso obi eye ni ti. Obi ya ne nsa, obi ya ne kon, obi ya ne hwene. Edi yebo ensole na maako ne yebo Methodist ne yebo Pentecost ne yebo Assemblies of God ne yeka churches na aka ne ade ne nyina Yesu Kristo na kwa ne baabi ne ye de yebo no nanso yebo Yesu Kristo ni padua ne nyina ade a eno ne church no enti ye ka se healing the church and as asafo no ayaresa na ye ka the body of Christ, the church as a whole. A Methodist, Pentecost, Assemblies of God SD ye nyina ye included any afraid as church. Nti eka say healing the church crusade na say your concept no the universal church ne dia ene no obi a part of it ene no obi aka ho bi nti ate sa dia ene na de ekoso ensole mu ene de ekoso asole bia mu no sa asole no one body na say Yesu Kristo dia dia ye hu sa niam bi koso na sanya papa. We need to talk about it and we need to tackle it as I say yetimi ehwe na ye ka ho asem. Enti obi bisa say na osofu yi ka say healing the church crusade asafo na resada wubo enti sofo no abo asole ne so de a ene na asole ban ho asem no work na medical ka tro say the universal church asem na Yesu Kristo kan no Matthew chapter 16 o de ba 18 and 19 na Yesu Kristo say na mercy masafo I the Lord will build my church and the gates of hell shall not prevail. And I say you say church na Greek word I de twerɛ brofo kasa I friend the church no Greek word ya de twerɛ brofo kasa friend the church no Greek ne say ecclesia and the literal meaning of ecclesia no call out people or the elect ones or kasa ya de twerɛ brofo kasa I friend the church oba Ghana akamfo nso frɛ no asafana na asa asɔre no ɔse saa edin a yebenya asɔre ni firi mo no Yesu Kristo asɛm no kan na se kyerɛ ne sɛ enkrofo a yeyi wɔn ne enkrofo a yafrɛ wɔn enti yɛka sɛ church a yɛka enipa ho asɛm nipa kuo a mo yɛ agidifo ɛwɔ Yesu Kristo din mu enti baabi a sɛ nipa kuo ni bedi asie bia no ɛne yɛfɛ ne church enti Matthew chapter 18 Udu verse 20 wasi baby abanu na ba se die se o medin mu na me wo enti ye ka se church a enye edan
ye ka se church a enye edin enti yense ne nso na yenhu se ye ka se church a ye ka nipa ho asem enti nipa mienu miense hia wo Nyankopɔn din mu a ene fe ne church so mesia wo bola so mesia wo asieye so mesia wo bonten ene fe ne church enti ye ka se church a enye dan a yesi wo anase din da so ne fe ne church. The true church of God no eya nkrofo a Yesu Kristo afre won no ye sitie no waba awom ye mienu ana menso maka bom ye fe ne church enti obi se na say when ye fe ne church what about edan kese yes ne me patro ne ye fe ne hia dan e de manyankopon asafo no the true church no e na enya adwen bi say baabi a the true church no e be hia no yankeka yensa asana yensi baabi ye fe ne hia dan emfama church no enti the true church no eye nipa mienu miensa yesia ena baabi umusia ne fe ne hia dan aha enti sa true church no Bible say ni true temple na sole yankasa na asa na sole dan kasa no enu ne onipa de sani a wagye urade Yesu Kristo adie no ne urade be nante yie ni nipadua ena eye sa true church no asole dan nti 1 Corinthians chapter 3 verse 16 say na monim se mu yo Nyankopɔn asole dan no Nyankopɔn honhom timu mu na so obi se Nyankopɔn asole dan na sai na Nyankopɔn be sai no na onyankopɔn asole dan ne ho te na ene mo a nti ka say the true temple of God eye onipa ode na koma ne kra nyina ma urade Yesu no one Yesu Kristo nam say nipa kro ni nipadua no ene your friend the true temple of God te yakoba sade a ene ne sese say nipadua ne yehwe ne yie efri say enye just any ordinary thing enti na apostle Paul bisa say memfa me nipadua no akwa no enko yo dwamanfo akwa no se ampale me adentin wo Nyankopɔn toma boden no one ne ba Yesu Kristo nyina fa me nipadua wei se na asole fie kononkono awasema ni munyam ode ahode ni tomi ene ne ngosra ma me na memfa sa ni munyam ni padua nkomo adwaman empale me entitie ye kan se church a ye kan krofo Nyankopɔn frefre mu nyina aya kan bom ne ye frɛ church and healing the church dia na ni obi o part of the church ni bia no ne ho asɛm ne ye ba beka no enti yen se no nso na ye ntiase ye se eniema ekoso nsole no nyina no wo yawe menso me yawe unim se niema bi nkoye o baabi na menso nim se nkoye o baabi na ade na kwati se wo ani to foma ho ade echi ade sa no asofo ne Kristofo dodo na no problems of the church no Christianity problem no ene aka ho sama ka ene ne dia Kristofo maba wo mo mpa adesua ene dia Kristofo maba wo mo nkeka mo ho ene dia Kristofo maba wo mo nyomu huni ene dia Kristofo maba adwaman sem empratwen abrabo basa ene dia Kristofo maba se dia uniska kra untime nkwa sole ene dia Christianity so ho de meka no ohu sa ade achi ade sa no sa ne ma we yan na de bia no church members ene asofo eguso ka ho asem until we are just complaining and lamenting about the state of the church Christianity tebie wo mo ne ye ka ho asem keke na ebre guso ka ho asem no ekwa kosisen ne kana ne hia na ye free kan ye no ensesan bi aba na obeka se da bi die nti ensesan bi ama ye no minim so ya we efri sa de echi de sa no de eguso complain a ye ka ho asem no increase ya na increase dore na dore enti healing the church crusade na utie no team a edaso a me kasa fa ho baako ne subtitle baako a eno message danya abotra kire mu pa no it's a question eyasembisa was say why the more we are increasing the more we are failing why the more we are increasing the more we are failing adenti na ye doro ne ye di hwama na say ye di nkogu oman wo ho na say ekura edom na say ekura nipa na say niema oman ni hia bia no se ni nsatimi aka nanso oman ni di nkogu dia ene ne se ye bisa sa adenti na basa okay into program no a utie na nkasa no ne team eye healing the church crusade ne support a mekoso aka ho asem no eye question no say why the more we are increasing the more we are failing adenti na ye dore no ye di hwamo adenti na ye dore ne anim gu ase adenti na ye dore se e Kristofo no spiritually mema na ye mem adenti na nano a ensolia doso organ nyina no asofo nya nimdia ben
asofo didi yie omo ho gye omo etsen bribi abasenko enti wo pebra esesen ka asofo timi Nyankopɔn adwuma yie pa this time ebre presesen ke nipa nya nimde wo Nyankopɔn asem mu ya bre we so ede bentia emre bi aba besenko exanom a omo ba the era of BC no ana technology enya ma omo abre so no omo na anwene da se beto bre bia me nya bibia fa ne printing press printing machine a kire se no anza wodo nse sisi afidie bi so pepa message bi na se book bi a person otwere bia within a few hours no wawie ba kane no takra ko no de abo inkinim ko no wa twere sa exanom brain ewo adesua ho ewo adekere ho ewo adekere ho ansana kane titibre mu no apostle Paul wakoko pi ba bi ti se Roman na wati news bi afri Galati sa asem ekoso nya papa no ansana apostle Paul betimi address sa asem na wie no na edi mere anase age enapi because oti asem na afi no be fan takra ne ink no de abom ko no atwe na mako adwumaden pawo owi ansa ne de amanipa atwa mass anadwo akwantuo tenten ansana ebeduru ho anensa beka no na de ebesi na anya se awie but me no ka say ya bre we so ho Bible ego nsa no nipa de sani phone no etime download different versions of Bibles. Me say me Bible I me use this here application I me use no me with different versions of Bible 30 different versions so me read the version way na me read the version way ni nyina gu me nsa no kura me because of technology na denti ne bere we mu a Bible ni gu ye nsa no sa no a kire se enu ani etue ye ni ase no afi ne bra ya bon pa che bere bia besenko metimi akanyankopon mu no kura kire o pebere pa Christopher atimi abon na ya bon ni atimi abon ye pa Bible mu a the era of 21st century. Why the more we are increasing, the more we are failing. I didn't know ye doro no, ye di hamo. Enti sa hamo di no. Sa ohaw no. Sa nimguase no. Sa niama basa no. Sa niama tantan no. Sa corruption na capture Christianity no. We need to work on it. We need to tackle it. As I say, ye ho adwuma. As I say, ye timi di yansaka. Ya di yansaka ne keke. Da bi as I say timi tu ase. Na asiye tuo no ena akoye nsem pii asiye tuo no ena asofu egu asaso so 90% ene ye Christopher mutemi 90% asiye tuo no they don't want to hear. They always love to hear about someone lamenting and complaining about the state. Oh yeah, sofu na betra radio so na asase kasa ene na Christopher aba yempa disuya na Christopher aba say so this grant me nkwasole and na Christopher aba hwa atrodifo oh ye sofo no be kasansem we bia uwie na bie phone line to majai ubetimi afa course okra mo abre ubie phone line to ma sofo de o kan de anu kreu sofo ye nya so sa miensa wi ase besesa na me so hwe de kire say obi free ni fe better radio so now we're talking about only the problems enu ne nya so miensa wi ase besesa entitie complain no any lament ne de yate abre. It is time to tackle the problems from the roots. It is time to tackle the issues of the church, the corruptions of the church, the disgrace of the church, the abominable act of the church. It is time for us to tackle it from the root. Every do say yadi en sabeka ni yadi en seka esese asase fi ni hinase. Now ansana ubetimi yetu yale bi ase no age so hu yale kro. Hallelujah. Good. Enti se betimi yehu Christianity yale ya esese yehu se yehu yale no a ena na yaba be hu edoro ehia because me hwehwe mu ani mesu hu kakra wa abrabom no tebia ba ko mo hu se ehu wiase pa no anase tebia
mahu se ehu wiase pa no enye wo hia tebia ehu pa wo wiase no enye se bi obi a wanko school tebia ehu kese pa wo wiase afa ni pa brabo ho no enye obi a onware ye tebia ehu wo wiase kese pa no enye obi a ye jailing for life e wo prison na onya sa tebia na ehu in fact tebia kese ehu pa wo wiase no enye obi a doctor declare ne zamasa kofie ko o ye dan o yale no. It is beyond medicine. It goes beyond medical knowledge. Oyale ne bro. Nyansa a doctor for so ye nya duro ma obewu. Listen to me. Tibia wo wiase ya ehu pa no, anya sa tibia no. Say doctor di kilo bi so obewu da bi. Na tibia ba ko mi hu say ehu pa wo wiase. Ana say tibia ba ko pa minim say ehu pa wo wiase. Eye state ya fra no the unconscious sickness or the unconscious problem of someone, the unconscious state of someone. Was it to be a hupo? Yes, no. Aye, obi what to be a bimu. Now on him said to be a woman. Obi wa yali ebi. Na on him say yali we na me wo. Obi yare serious. Na on him so yare anas wo nyintum. Heh? Obi a ne ho den. Nanso oyare yare ye serious. Na ni pakro na nya we no. Listen to me. Ne a doctor a declare ni so obewu no. Owa ni daso. Anase owa hoden eche nipa wayare serious nanso onnim so yare edia bentia otimi didi otimi tu amerika otimi sole koba edentina sa nkrofo ne mienu no obi ade yale ba dentina ba ko hu ase ne se ne awayale na doctor aka kire no wage atum no ono nani da kwan a wo hwehwe aduru nani da kwan se rusa doctor diama ni nyina niama ensese doctor diama ne se maame aduane we mani ensu we manom ade we manya bia nani da kwan se wonye abri bia nso ote hwehwe ote twere no ote adura no odi america. But listen to me, there are no nim se oyare efri se oto abaso ofu se ne ho den no ono asema etono no ey untimely death empatuwo. Into Proverbs chapter 29 verse 1 wose onim kani Paul se ne kon no ho obebu nim pofiri mo bra no ni aduru enti so tia asase so na sa wote bia bi mu na wunima ehu pa sabi uninim de anasa wunim nyansa na sa wunim nyansa abra wasem ehu che obi a owiase sa wote asase so na umua de wo ya hantan ba wonyintum anasa wunima mesi wasem ehu papa edie bentia opportunities betimi abia ma but a brown sack opportunity no e bra wani na kwan no e na so opportunity gina be free wonza enti nipa uti asase so a bomode hu ba bia omra ye wo no watimi ye ho adwuma no wada ho so amen enti de ye sisi ya no ene eye introduction enti sisi hu Christianity yale ne base afa ye takela e base ye de duro ne kanwa e base ye bubom ne ha ya ne a obi anka se e osofo ha nani say who say yare ne serious ye who say yare ne asem kese a ebema ye yama seyen ne de akoma ne ni bra paduro in the one SSC who Christianity yare na ye tu ase na sa yare no ye beba so Christianity tebia ba ko e wom sisi ya no all over the world no the state of the church at say obani monyamfo hoofefo a obone homoden a wakọ awale bone na wakọ akodo be ma no tieniye Christianity ne tebia e wom no at say oba hoofefo a obone homoden awo yo ni monyamfo nanso wakọ awale bone na awale bone na okoye no wakọ akodo sa be ma no se oba bi hu fe na so oba bi wani munyam
na so okowale bema woni akoma anase okoware irresponsible husband na se odosa bema no a wo hwe oba na tebia be sen ade ebesie ni se bema ode oba na fe ne yamu bema otete oba no wo gu oba na ni mase no ma oba na ni munyam na ho fa nya firi ne nza no abre nyina sa oba ne bomoden esinkete se ompene ma ye mo bema ne di anase enka bema na sem nti oba ko do bema bi na se bema ni twem akogu nani ase kura woni ho anu akokoka wona aye busuya pani anase wona aye maame anase wona aye nua bema waso be yesi enti Christianity ayale na sa yale no obi na ya responsible obi na adua na se ni pokro na wadua sa yale no se wonnim na busu bo na akobo ni din kasa waso be yesi enti Bible Fred the church ni say oba enti 2 Corinthians chapter 11 verse 1 Apostle Paul say me magzim wawale ademu asiwo se oba efi ni dambie ni no ademu ma ba ba ko a oni Kristo no me de mo ma awale. So the church is the bride and who is the groom? Asole no yoba awakwa awale ni kunu hwan. Apostle Paul to us was him a Jim or William Abema about Christo. And Tisa Christo no. Sa Christo no. One no any asafano ekunu. The bride of the church. And the church is the bride. Asafano ayo yere. Anna ekunu any Yesu Christo. Na sa okunu e friend Yesu Christo no. Our ni colleagues and as the teammates on microphone no me adwuma. Hallelujah. Amen. Sompana 3.1. Sa Yesu Kristo no a oye okunu no wa won microphone no me adwuma. Omo ya ni partners. Omo ya ni representatives, omo ya ni ambassadors. 1 Corinthians chapter 3 verse 9. Forgive me, some quotation no. Na masanka me me ready ye teachings a ma prepare meka ho asem eduru sa meka ho asem anu be ready ho quotation amen enti me quote na me sanka me mane ha nya hwe message ya sa da prepare say ye ka ho asem no eno ne ye be say da ready ho scriptures mema aha say Mike o kinka Bible you love it ewa enti nyabotre enti 1 Corinthians chapter 3 verse 9 Apostle Paul say na mo asole no mo yafuo mo asole no mo yedan na yede ye nyankopɔ adwuma ye boafo ye ne Yesu Kristo ebom ewale mo amen enti wona omo wale asole ni sisi ya no the present husband of the church nyankopɔn asɔfo kasa asɔfo good na sa asɔfo yi ɛna ɔba na yɛfrɛ ne Christianity na ne ho fɛfɛfɛ wɔ ne monyam no a baabi obɛduru bia na wagye ntere ha na ne monyam so ne ho fɛ ne ho akɔnɔ ɛnso na wagyigya watete wayɛ bisi basa yɛmmɔ ne din kasɛmpa nipa koraa wotimi hu sɛ wɔn ahwe na bra bɔkora na busuafo kora sɛ bi mpreduasa ɔma po no ɔmfa no nyahwe obu okora sɛ bi ɔyɛ tutu ni ba enso sa asɔli ɔbaa ya yɛfrɛ ne church of any Christianity no ko social media na ko hwɛ sɛ de obi si di natem ɛne sɛ de obi si gu n'anim ase edie bentia sa ɔba ho fɛfo no wakɔ awale bɔne kaso wakɔ awale bɔne ɛna wasa akɔdɔ bɛma no kaso wadɔ bɛma no good problems are echoes for church and when say edoso oh ya we unim bebre at the right time you be yin mako but say the midi kan no ne nipa bebre ne asofo bebre ya ne say we are just talking about the problems just complaining and lamenting about it
but yenka ho asem unim die ntia yenka ho asem no the one who is responsible, he is untouchable because of the church. Nia odiso na wadia prayer and the kankan no me se yenka na asem ya monetem so Christianity baby aduru sisi, listen to me, eya asofo and the Christianity aduru baby aduru. Christianity hawa ya namu prayer kankan efin and mgwasie afedi ama Christianity nya kono no, someone is responsible. Na me no be ko Bible mu at the right time I can't just say any introduction. Na yetimi ahunu osofo adwuma. Yetimi hu say ye kaso obi osofo we hwan. Eye den na Yesu Kristo bi na no efro nipa so obotan. Yesu Kristo no obotan kese ba akopɛ. Eye den na sa obotan no Yesu Kristo di nipa toto ho. Ye besu ya de o. Ye kaso obi osofo a onye team play, onye small player. David. Why asem kese? Yes, why a direct ambassador, direct representative of God. So Malachi chapter 2:8 now was it for the lips of a priest should keep wisdom, and people must seek the law of God from his mouth because he's the messenger of Elohim. Was it just so for no credit in the air? Near Shisha Radim referendum if it's so Yankupon before was so. Into Tima means so. Yakasa or so far on Yasam Ketwa 3.1 or so for Yankupon CNM was so. But it is unfortunate. The moment you talk about the problems of the church and you mention the pastor, hey, no members naturally. As of on my day, because on my day. On my day. Uti me and I introduction. Se unim na unim. Na musuo mo na kasa na bo Pentecost asolidin. Ah. Bo Methodist asolidin. Bo Roman din. Na the next word they be pie no anya positive. Anya sem papa masa obeto kakanka. Se musuo mo na unim. Na hu ensamfo. Anasa sebe nkwasi asem bi e wa asolinim. Say ya Methodist. Say ya Pentecost, say ya Assemblies of God, say ya why now okoka me say waso be yase papa edi ebentia oyire na your friend the church no ba ma no a wasai na brabo no ogu nanim ase no odone den ka so odone den and to say why the more we are increasing the more we are failing adentina ye dore no ye di hama na se enimu gu ase dinkugu. So the problem of the church, you know, we need to tackle it and we must know. Ebra enchena metam de ba wie no. Rome was not built in a day. Sompa yaba na Nyankopon adom yaba setena. Yaba ensem yabeka ne nkakra. Enti di kan no. Esese hu Christianity yare no. Na ye tackle. Say ye hu Christianity yale a Bedin. Abaya den se betimi to ase. Na ade ba ko a hu ne se ye hu a na ye gitum se ye yare a. Me hwehwe mu ne madusua ba ko so ade ba ko a me se hu ye ne se. Ewiase tebia ba ko a hu pon so wiase ne se. O yale no age atum se o yale, but unim the particular disease or the particular sickness. And no so very very dangerous. Amen. Iman. Tebia ba ko a hu wiase ne se. O yale wage atum wako hospital. Sunim yare kro. E bi kro utranye no anko sra professional doctor no so antimi an diagnose e ho yale kro masa a dangerous situation. A more than dangerous. E dia bentia. Obey wadin se obey pa yale sa efri sa wo yale. Wage atum sa wo yale. Na se wo hu yale kro a wo yale a obekwa kofa eduro bia e strange cause strange. Na esa ye harmful. Ade ma oni padia no na esan se wo pa yale senti obesan nom se duro no na sa akofa yale for Friday abrel enti hu pa se wo yale no age atum se me yale but hu yale no sa se ma me ka be to Israel for Ebrahim chana me de message ni ba wie no memna ready quotation ba kopɛ na yapon
asama me can be so Israel for Abraham. Israel mine ko tebia bi mu. Na yale bia capture the entire land of Israel. But no one name the particular disease or the sickness. And I'm going for a strange medicine. Somebody to tell you, and didn't see it. First Samuel, chapter 4, verse 1 to 11. Because of time, let's go. Tifia someone see Israel for din kuku. Or see Israel day. Israel for din kuku. Unim say yanko pon my Israel so the kuku and fatawabo. There be there. So unim you kwan so din kuku. And say Israel my din kuku. If we say asafo dom ni asafo ti. Ene okufoni ni mu nyina hene no. Ono ni asafo Yehowa. Ono na napamadaka ene na solifie kronkron no esi Jerusalem. Enti Israel for din kuku a enye ye. But if you some no Israel for dey din kuku. Then the Bible, let's go read. Osei na Samuel asem drew Israel nyina nkyɛn. Na Israel tukɔ sɛ wɔkɔhyia Filistifo ne wɔn akɔko. Na wɔkɔkyere nsraban Eben Esau. Na Filistifo nso bɛkyere nsraban Efek. Na Israelfo no twa mpɛsua hyia. Na Filistifo no twa mpɛsua hyia Israel. Na ɔko no mu trɛ. Na Israel di nkuku Filistifo no anim. Na wokum mpɛsua no so nipa bɛyɛ mpem 9. Na ɔman no ba nsraban no mu no. Na ɔman no ba nsraban no mu no. Israel mpanin kan sɛ adɛn na Awurade ama yɛde nkuku enne Filistifo anim yi. Amen. So it's a question. Oma discover said no, something wrong somewhere. Yale. Amen. Iman. Adɛn na Israel ampa yɛde nkuku. How? Why? Enti Oma jiatum said something wrong somewhere. Enti Omo yale nyasa. Enti esa so mo pe remedy. Eso mo pe solution. To aso ne yanko. Osei. Mama yanko fa Awurade apamadaka no infri siro mra ye nkyɛn. Na emra ye mu megye yen infri ye natamfo nsam. Ɛna ɔman no so mama a wɔkɔ siro kɔsoa asafo Awurade a ɔtekerab ntam no apamadaka no baaye. Na Elima baanu no Hofni ne Phineas na wɔwɔ Nyankopɔn apamadaka no ho. Na Awurade apamadaka no duru nsram hɔ no Israel nyina bo osikase ma asase wo soy. Na Filistifo ti wo se bɔ no wɔka sɛ Hebrewfo nsram wo se bɔ kase yi ase ne sen. Na wɔte sɛ Awurade adaka no abansra ban no mu. Ɛna Filistifo no suro ye. Na wɔse Onyankopɔn aba nsraban no mu. Na wɔka sɛ buei yenue. Na ɛma sɛ pen. Buei yenue. Why na obeyi yen afri enyame atumfo yi nsam. Je iman. Ti asɛm yo. Ebra Filistifo no hu sɛ masa Israel kofa Onyankopɔn pamadaka ne de abɔ mu mfemfem no. Ɛna Filistifo ne se yawu. Ɛna mo start so mo bɔbena se ebuei ebei we de ma sa pen. Ɛyɛ den wo nipa desani. A wote sɛ entontom amframa bɔ no Onyame ni so. Wɔne Onyankopɔn be di akon. Apamadaka na omodi aba mfimfin ne kyerɛ sɛ asafo Yehowa Nyankopɔn ɛna wɔne ebedi akon we de yawu we de yɛ nka bi we de just a seconds yɛ nyina bɛyira yawu enti Filistifo na komatu to aso ne mfamra wi ne verse 8 no say buei yenue hwan na obeyi ya na fira nyame atumfo yi nsam yenom ne nyame a wɔde haw nyina ha Misraim ɛsrɛ so no mo Filistifo monya den na monya merema na mo ansom Hebrewfo sadia wo som mo no enti monya merema na monko na Filistifo no konwe na Israel di nkugu na wonyina dwane ko won tomadan mu na eye okum kase se na Israel mu nipa wonam anamon mu mpem aduasa totoy na Nyankopɔn adaka no wo fae na Elima baanu no Hofni ne Phineas nso totoy aika. Amen. Iman. Yeah, they bury because of your time and so on. Tie. Enkrofo no makoma tu so mu ne ahode on be Israel for anymore no. Until let's go and try because once a soldier always what? A soldier. Yeah, Israel for domine de abasa. Wo nipa ntimi ne Nyankopɔn ne akon nanso abasa mom Nyankopɔn try. Enti ebra Filistifo ne kɔ no. No makoma ye den. Na etu makoma etu. What happened? Was see a brand to one and crofon near who did the boom. Was seen the dam okum kasiye about Israel for nafa. Now, dear, when they say, was see nipa and pem
aduasa mmarima wɔnama na mo mu etotoye totoy na ade binsi asase so da se onyankopɔn pamadaka even Israel for nyankopɔn no mo apam krampo no se wonya lawini na donsa koka pamadaka na nyankopɔn timi bɔ ma wu eba se afi di atamfo dɔm a ɔmo ya momonontofo etimi kɔ so pamadaka ne mu na ɔmo pagyae na ɔmo de kosi obosom kase a ne yɛfrɛ ne Dagon ahemfie na yekunkum asofo mpanifo mienu hofini ne Phinehas amen se wo yale na wo hu yale kura wo yale ya okwa kofa awuduro de aka oni pedua amen Christianity esese hu yale wasi na you the kind of medicine the kind of remedy and treatment that you hear na nke be ready quotation ba kwa kan ba etam ko nia Israel for ye no say na solution no our 2 Chronicles chapter 7 verse 14 was na me man amabo medin won so no se won babre won ho ase na wa hwehwe manim na wa sane afiri akwa mo yes na wa ba manim won paebo mo a me asafo Yehowa meti won firi soro na wa yebone a me de betsa won na mesa won asase ne yade amen se na de Israel hia enya pamadaka se na ya dwen sa kire sa pepepe se na ya hobrasem paebo sa sene ya hunu anya nkurafo ne se dabi o ma hunu nti o mo kofa asafo Yehowa apamada kan de ba kona no wow afi de ade a enie musuo ene asema ensi pan se amanama mufo timi atati the ark of the covenant ai bia ensi ebinsi da akokosi dragon fie next week nyakopon ya adom a ye bewuram ne ahwe Christianity yale no said the tear potting sir now you have the type of medicine as a treatment because radio so my bay as time goes on management omo hwe radio so mu tie ni omo hwe ni yie no mu ntia sama me kan yie ente bia course be start aba asofo mpanifo be frɛ bi say adenti na mo ma kwan ma say sukɔ no ma we o kaseti asofo we are not going to insult any pastor sir asofo bi nyankopɔn fra be di atembia no enye nyankopɔn na frɛ sir but kasa eduru baby esese o kan se de tie pepepe sa pepepe nti management no mu ntie ne yie na sompa iglo Osei Akoto America se enche course beba the wounded lion management no ense masema men kan so se sempanifo ne fra na asofo ne fra asem ba akopɔ me omuso mo ne se me pato asem na asofo ne kan e ya tora na se no kore wo kasa no kore dia na no obisa se adenti na boafuo sa why the more we are increasing the more we are failing healing the church crusade time on inti aha ne yedi besie nyankopon adama next week 10 o'clock sia yon framam na jata honhom na onyankopon de adua yemo no embabobom na onka nyankopon adwen na asole ne hia ayaresa ewrade mo ayen na yenti asem yase ne yenti memfa mo branse ne dia ne mo nyamo yesu dem amen I am who